lawyer Adwoa Safo wabie eye foundation eye dada ebuama emofra ye die ne enkoso nso wona wontumi enya bie na wose mpanifo afoforo nso tene wonsa na ebiso wonso no wo foundation na wode ebua onunyamfo yi wono enana na oye kan ne mrahye bedwani de maye manfo wo mo ewo dome kwabenya enam se wawo asoye a wo hwe mofra ye die ene ne enkoso nti mofra ne eye mabunu wo mo akoma no eda ne ho pa eno nam so me nei the foundation eye Adwoa Safo foundation ko pie mu ewo eye Hopeway Ministries a watumi akan nsase de akwakọ ma enkura anase mabunu a wo ho no se ne be ye beboa ama wo mso mu dwumadie a wodi wo ho no watumi asombi na aboa so amoman Ghana Sabi enye nipa bia pe ne se wobekọ ahohiahiam obedi dem anase mpo ye befre ne se ajanka nanso saa ene nipa bi ehu omho enu nti enamfie bebreni Adwoa Safo foundation a wonumonyamfo Sara Adwoa Safo edano enamom dwumadie so ede serie ehye saa nipa koi afunumu ema enu nti enedai woni anuanom na chitafo binum ekopie mu ewo Hopeway Ministry Ghana no wo hacho won krankrodie mu ha ekwaye adoye sonkokra edema wom wo chiemu a we ye dwumadi a woni mofrani di esanse afe akọ abetom na ensem sei ena Honorable Sara Adwoa Safo editudwa bia we meni omo wo ayonkofa mfie bebre ni kane mempeso asonso eho ne wo afe so bia na meba ene mofrei ebe ye omadoye na ye dibro nya no ne new year ni nyina abom bro nya yi waku akokọ na wa ma oba fanta ene niama no wagye nani na wo hwe oni bie fuo ya so beba mfaso anase ebe boa ye nyina se ye betwa ye ni aba ni abehwe wo mu nti ne enti potian ma me ba afie we na me pese me hye omumu enkran na me mo gidie wo me mu se enye se meti akonya ne so nko a na adoye eye ade a meye ede ama wo mu meti so ade a ye de atete mu ofie a ye me papa the late Apostle Emeritus Kojo Safo ode atete ye nti Adwoa Safo foundation se ne ye na abre bia no ye ne omo ayonkofa no ya afebo nti ene ye de serie ahye omafunu mu na se ne Yesu kan se ne waya ma wunuanom kuma no na waya ma me Asafo erade ye de hye wo mun say God bless you ni nyina no me de ya de ehuhia me pa menim se Nyankopon wate na obema nhyira no so aba enu achi wochire dwumadie ni hyehyɛ yahodo afi wo mudi agu akwam ye wo projects bebre na programs bebre ye ansa na afi na kona wie Easter mobeti yenka ye wo Adwoa Safo the Child Foundation project ye call echiche sanitary parts e de mamofra ye targeti tertiary and also secondary institutions and then mofra ni bebre no 9 years 10 years no mabuo munsa etoda ni omo de besiesi omo kra na ayedin into we're targeting basic schools no mofra no ye between the ages of 9 upwards na ye de aboa wo Easter bianso ye wo ye Easter party ye ma enyanka ani wisia nti ye behwe baabi ye be kọ ne ye sia ko ye omadoye nti adoye na Adwoa Safo foundation ye wo mentoring programs for young girls almost so pese omura into leadership, not mainly political leadership, all sorts of or spheres of leadership. I know so no ye the young girls eba na ye train your money educate you on how to be a good leader in everywhere that they find themselves, how to lead and lead well as a woman, how to speak in public, how to make your priorities right. And it they are training on so yeah, kwa humije mu no maba no mabeboa Ghana man. See, Adwoa Safo Foundation, a lot of programs they are rolling out this year. It's ne kasa ye no achi enopanipa wada Hopeway Ministry Ghana osofo Ashley enso ede nsem sei ekọ edema Honorable Sara Adwoa Safo ewo dwumadie sonko a obedi ye edema wo the Honorable Safo said that enyina yenim awaboa ye mfi etwamu dada baha de bia Easter ene bronya nti ade a chese okola no so ene age de ode bae no adom nti yenim so Nyankopon so be hira no one na busuafo nyina na esanse dwumadie bia ebekọ nkan na gina ne naso a na enam nipa bisunti no programs coordinator edema Adwoa Safo foundation so ede nsem sei etudwa before I beba hasei the founder of the foundation, which is Honorable Sara Adwoa Safo no, on any team, it's nas, and I am trained who say a bear donation in January.
And then we decided to choose Hopeway Ministries. Yeah, when say it was yembe momu bibi. When say yembe momu milo kakra, emo kakra, isio kakra, and drinks and some other stuffs, so that the children would feel happy. They would have fun and enjoy the new year. It's also our aim to extend and do more to more orphanages as compared to the limited ones we have now. We are planning on doing more. Yeah, so we pray God helps us to do that. Thank you very much.